Yamo official Badwam TV Badwam so. Mayena ni teko teguase ninkwanshen semono. Anopai kase na brason samede bro. Into ko Facebook/Adom TV akase ne degu twegu ho. Ena Go TV 176 DSTV 280. And some ne etodwa wo mu bi ya wo betini. Efutuo no kokobọ kwa magana fo nyina ne titiwo ne dunkwa onofefo. Yenhwe yehu ye ewo pebremo. Yede sansam no ebeba na fe yakọ transport operators nso egu ahoboa so se wo mu hia na fe agenti abo lorry fe no so wo mbete so ana ye nte so no so wode hu anu December breye sansami ne sembi na no pay bede bro Adom TV Badwam kase bidi de afia amankwa tamaklo afia ni de kwan so tie se den nsem ni chemu ankasa etie Apadencha East Municipal Fire Safety Commander Yura John Esel ene wode ayeto Ghana fo nyina nim ne tichu ene wona wodunkwa onofe se bosumi aye womu eye pebremu ti obi ahwe ne hu yie ewo bambo mu jahehie mu no ade bibia ye de boban bia no obi ahwe so obetoto ne yie one Adom TV kase edi nkomoi treni se ye yahwe yie wo kwan e de ja edituma wo ye fefi wo gas cylinder na wo use a hwe se wo use bia wodum wo tu regulator ne fiso ansana oda opie akoba bi woda dum light ne dundum nyama nyina yi nyama nyina film ansana wada wodi nyama adesi so wo kitchen a hwese wodi dum nyina wo kitchen e wie ansana wa attend to ade foforo yesa woda adesi so wo kitchen na woja ho say wo koya ade foforo no na finally enyina mankania na da bia ya kasa edi jane kase na eba nti hwese kwa eba fosa edi enyina mankania be di duma wo Christmas yi mu bedi eduma kwampaso Apadencha East Municipal Fire Commander DO3 Frederick Jima ede adesede eto abanenim ene ankranjumako enim efa emwa bi a womo ehia ede fa womo adwumadi no ehu challenges bani bebia ye edwuma se bebia me kwale no omoda no honye me bayre me so omusi new fire station man but omwi ti ye hapan a pese me to be say obi betuma be boya individuals ni other organizations ni benevolent bia betuma be boya because say aban bo no modern but aban timi nyina say nyina ya mboya ho a eden enyiyi because say bia omodai insu to zo go muso yomodai empa no papa omoda so papa onye enough na ye kan so my challenge kakra but I know the penfon say ma omohwa man and I feel so Senana your program say na mo kan prank calls na high transport operators say wo my Ghana mu say wo mu go ahobo so say wo mu behia na fe ye hunu say lorry fare no wo mo ebet so kakra na fe Ghana for ye trimu ahenhan ye ne ana industrial relations officer wo Ghana Private Road Transport Union GPLTU eya Alhaji Moro Abbas na ni Adom kase edi nkomoi passengers no cho say omo ka say ya yi for so yanji lorry fare no so ampa because by then yam ba bontin embe kan say problem e wo ho no ante sanet e omo bon pai na yanji for no so enko anim kakra ya besi akonya empanyimfo no ya si akonya na ya peg bebia eni amadu a ya betuna start say ya yi lorry fare so sana me na spare parts ampa so mo ayi so a ladabo ye ni omo nyina ye mfa so oho ebeboa ma ya hwe kwan a ya betumi ayi lorry fare no so better no nye automatic say ampa ya yi spare parts no ya yi so say na ya free so say na it was na say no mo de call ye wo ya be hwa wenu nyina na sesi ayen transaction California transit the same maybe atwemu a brebi am fire ho ye nya sabio Bronya busumi na mu an ye wei enti no ahoboa no te sei na yakwa asimfo su busa se nkokonum sa ntakramoa no sei na ne to no tie nkrofo oto ana se te sei afredamo ene adwadifo yi ekasai te se die kroma ye hyianka sa ye ntumi ngina kroma ye hia mama ni mema aya hye papa kroma ye hye ndi entra mekanisa se ye nema ye toyi ya ntade se de no manfo company kroma ye hye no ama yaba
Dennis Anointed Farms a yɛpɛsi yɛbusa hwɛ sɛ nkokɔ dwedie no sɛ ne sitie ɛwɔ bra yɛbɛdi bronya yi tono de ɛyɛ slow asasa amre na yɛgidi sɛ from 20th corner to 28 no ɛbɛkɔ pa sani hu no we mu yɛ nkokɔ a organic ones said the omu koko yase ha na erezi omu akoko ne oma hodo ye ha ye was spend layers ni omo ma to awie no ye ton omo no eno ne spend layers no na afi ye wo broilers enso wo ho broilers no wo ena ye wo cockless enso ho ena ye ne ha ye wo different breed bi a ye from Carlin broilers ena naked necks eno no enso ho ba jia ye ha oba ha obenya spend layers no obenya 60 cedis obenya cockless no 140 cedis ena de yehun he ya omo wa he Carlin broiler ne type na ye ka no 180 cedis eko na the way anyoma eko no neyi na unya 180 60 no but emre ko no because akoko mo nyina ye mo aduane nti price no so ekoso enti ne sei ene niama esi tie ewo enkokɔ ene ne hodwedie Adom TV kasia na oguso tie no na yademo kɔ yensan foforo mu nka yayem sɛ aban project ahodo bi ɔhɔ no mu a ya na wahya ase nso ne yagyae na esisi hɔ saa ne nwura etu afa so nti Adom amanobɔfo ɔbɔ apro ene wo makɔ akɔpie mu Akotiman Senior High School ɛhɔ ɛna wo mu si Adankora 3-story classroom block ene ɛho akadeɛ na wo mu de tudwa sɛ be abosomidum wɔ twe de 18 months de na o mawie sɛ na ho nsɛm no tie Afreda mo ɛto so obi obeda no ho twa bruni sɛ dumadie ya yɛbɛyɛ obetiam na ɔmpɛ deɛ nanamo mfanya kama maye nanan madaruma omama 20 acre land ai de be secondary school the sia wa ha new secondary school ya to the Akotiman secondary school and new sia eti beka breka kreni ye ba asen kropon hanmo ampenifo de asobebo fom a woni eye school a ye fe no Akotiman Senior High School na ya san bo akira ba a ye pese ye hwe sa so ampenifo de bo fom no adwuma no guso koso na aduru hefa na ye ba na wo hwe akire hanmo a unse dan na amode be classrooms ne de eye abansoro jesa abronsan ya twaso miensa eno de be ka se omo asie wi a womo aboso azese am no ka se electrician for kra wo mu a womo eye mu adwuma na omode light homa ne ade na hyehye dan mu wo hwe a ye kuro so ho plastering no omo guso a womo eye enti de be ka se adwuma no is on course asa sitam no a akropon man so de ma school penifo no so de omo awolo hu nyina se de be ya obi ntumi mmf bi wo hwe nchen han so omo administration block e wa ha no mu a eno so womo eye hu adwuma wo hwe dan ho another facility nso so e wo ho no mu omo che se omo de we hyase na ekɔ animu no na mpuntu ahodo esese omo de ba no na omo de abeka ho nti ye ba ya adwuma breka kra ni mpenufo betwa ahomam so omo hyase mekire Akoti Senior High School no mpenufo guso omo ye dan ne de ison course a ye hwe kwan se bia next academic year no omo ebewie na nkwada ewo mpotem ha etimi abe school Ghana bani abreden den se keteke ahyen ana se railway sector no obekenye mu na fei yakone abedie no so mba high traffic yakoso yakwantempon so kura no seketeke nso ye adwuma dodo a umse mu ebehinhan na ni nyina mu no ekuokuma wo mrahwebedwa fie mpani a woda wo ma no susu se abani ye bidie na ehia niam bebre yenu hwe ekasa no ne Adom TV etwaso. In my constituency, in Bekwai and in many other constituencies that are crying for attention for work that have commenced to be completed. Mr. Speaker, ordinarily, I should be asking for us to set aside this report and not proceed to approve it. I hope that the Minister for Roads will
be at Adom with me. Mr. Speaker, this report should be approved only when the Minister for Finance comes to assure us that road fund will no longer be capped. That should be the position of this House. He should come to this House that will only approve your budget on condition that he liberalizes and gives you freedom to have access to your road fund. Mr. Speaker, may I refer you to page 14, the paragraph 9.4. The requirement for the road sector is 15.4 billion. 15.4. And Mr. Speaker, let's not take this matter for granted. When you award a road contract, contractor is aside. He has done a certain amount of work. If for 2 to 3 years you don't pay the contractor, the road deteriorates into a state even before you awarded it. That occasions cost to the state. You have already paid money to the contractor. And Mr. Speaker, again, my observation, many of the contractors who borrowed money from those financial institutions that have so been collapsed, payments to them didn't go to the contractor. It went to the banks, the receiver. Penifo ahodoɔ wɔn ahyia ɛdwendwene nneɛma ahodoɔ ho ne titiri ne COVID-19 no bɛɛba yɛ no ɛhawo ɛne nsinsanso enyaayɛ ɛwɔ small and medium enterprises no ɛso ɛne kwan a yɛbɛfa so na yɛahyɛ wɔn kena hyehyɛ wɔn nneɛma mu nsa bɛ wɔn bɛsa atumi agyina wɔn aso bie mu a Adom TV kaseɛ ɛtoa so. So report we send a coalition meeting we gather extra information into amend a report now the institutions to say Ghana Enterprise Agency, Ministry of Finance, even the presidency will send a copy to the presidency and also the COVID trust fund in there. I say go around the country, about 8 places, town halls in Semaya into the report so that they try and plan to mitigate future pandemics or shocks to the economy. And wechi abujaphobia be dwumadi na se a covid ese wa adwuma ene amane boni atwetwe enkomo. First 3 months of the covid no ye maye kofie na ye intina ye adwuma free but ye frɛ ye back eba officer omu maye letter ye ko bie mu no na ye sack letter say omu like entumi ni ye nya adwuma nti ye kofie but busumi ba ko na medicine me cake no. And since the course of Mpuntu Abba pa ye ko ye nimu no anka sorry political parties ebeka onho abom na edumre te se na oma mo chi omo pa wo asitinu mu no na anka omo to nsabo because social dodo na na join asori ne ho faso ene sen anka sa ho kire brim da hia da nim ene mre a wo senka sorry no etimi tira wonsa no mo boa adamdifo.